Mamma Mojo and some no dross on you may and the Bramose Cassian so Bransama Saniago Ewo and Kramantam Nemu na a day and a searchery. Yadambako National Association of Local Authorities Ghana for Atna yet near Kubusa Soma Batono Akusisini. So for Abedi Chila Hesika Samun Samu Soyera John Kuma what in Sambia Tuja. Na Ghana Post Yakwa Court injunction fix the country in Sensemno Yebeka Kuremnia Kudi Honkomo. Dome Kwabenya Marasebe Jani Uraire Adwa Safo Obebane Oma na emrasebe dwano eto anamobi afa ho for dem bakon krapompere mantam ne yakwa kobusa de property pay si ya boga watu kwa akotena brochire etimi so ne baba yansa ede ne koma dunsini si wonkunu mfa ne nyesikaduro ma no yebewuram na anwumere ye de ho nkomo pa abefo amoasetam ya ye friend pad no yenua no ma ne bi esu se aban ne nya adwuma mi fama omo ede asem no wo kan na ena no pay so Bernard Njibosi akochama wontumi ye meeting ede ma MPP fo ni nyina ne kosi senie ye be call no na yakwa kodi nkomo ensam no ebi ka ho anwumere ya da ase amo adwemo akwa ba biem Sompa 93.1 FM so nie ya tra so botimi akan ya ho botimi di achi wo Facebook YouTube no so ya adwuma sa kwa mienu wo fa ho do ba bihye na afa so adwenkyere nso siere nyina no wo de ba ne akan ka dia Fransam no kama anwumere yi na na kwa bana kasindie ena Nana ya obo amalibia boga and some no enie afa yan sase na afa so yan ko enkrapompone mantam no emuan se omanfo be kai na omo ase no so a se ubo enkrapompone mantam no edian na obi ahwa nim se e kase nsu bransam sanegu a ya na etasipa ewo enkramantam no emu na baako esi ye be se mfinhia enso ne nepepepe ya kyerese ensubransam esane gu ya enso yiri fa monteso namso ma eja eba mu e kwa menkroma cycle ho ne ade a aka ho mani pa baako mako be so ha aduonum ne ya kyere eprepraye ya kyerese ebi nso kura no sabre komanim dua no asesa no enani mfie nso pepepepepe na enese na ba ne sana wose ebu nkompo na afeso ekọ hwa kyere ha ne esie efa ho sai na niema esitie eniema te sai ene ade a ye kọ ahoma no so na afeso ye tie ensam a yenua bema kwadwo baafo ewo edema ye enanwumere fa sade enani mfinhia so pepepe a eja yebu nkompo na afenso ya kai ahwe sade esi koso no ebi asase biom na ebi asia mpanifo sesen saada ikura wo kai na de ne waye ede afa ho ensemban ne ahunta so ensemban na mpanifo ede ama ye nkokobo ban na ewomu na yentie sade ensem esi koso mra no achi na ehu de wo ho abusia ne yebo modern bia say yebenya ene no boga kobransa I was on for Safe no abeka en hwa yeguso e ka mo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ana nsam no bia wo bia na yeguso a ye de emamo no wadwenche no nsusu e ko Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM e wo Facebook o ko no mo a o like na wo share na o de wadwenche e no nsusu no mo e toto ho no mo na afi o kan wo YouTube a e Sompa TV wadwenche no nsusu o de to no mo a ye beken kan e de amamo abusiafo yento so na yenkwa anim ewo kase anim na yeguso de mu onkrapompre mantam anwumre yi yekwa kobusa de property pesi ya boga watu kwa akotena brochire na obetena Ghana mema sei no osi abrabon koye ma no na nyankopon ye na dom ono kra de Yesu asuafo makoma 12 ne ma eye makoma 12 de se Yesu asuafo pepepa ba no na ne ma 12 no ena oni dunsini bi akwa kasa sa brabon ko enkoye ma no opese dunsini ne eboa no ene se ne ma 12 no opese dunsini ni kumum yenu a wonfanye sikeduro ma no na brabon no enane enkoye enfoma na dunsini ne boa no a obema ne 100 million 10,000 Ghana cedis na odi adana se nebusiafo samo kai hu Facebook wa ekwan a abrantie ede eye ne baba ya ekoma nana edubuafo junior se onkuno enfanye sikeduro ma no ye ekwi ase sa dunsini ya se dunsini ya busiafo semodinachi o Facebook no mo a woye obi a woye writer esa so eye obi a chese eba no eye social media ho nsensem a wode no ho ehyehyɛ mu pa ntode ne course no na dunsini no afra posifo eba ya wo mo ebechi boge ase ne mo kasei wo wa posifo nsem na eba aseye no na so perfect nsem twefo busa se se neda se ni pa timi tam de ba se wo kwa me yakwa kokuno si emfanye sikaduro ma no a
human right ye kan say ni yanko ma no so ani owura Samuel Agboti papa wabene pa e ba manfo fa ahudie ene ye yo ho nsensemu a kwasi brone kan say ye human right activist ye ne enkodi nkomo opane wuti yanka Sompa FM so ne wo kuma say ye mo adwomo akwa bawo Bena me wajo mi sha wotie fo nyina me giri sempom ye Yede rade ase sa asem ya ye ka won asem ya akọ viral on social media see megimedi se wo hu bia na ba cho mi hu kakra bi na hu kakra bi no akra de enso atonti na ha ye beje okay mon kafra na hu kakra bi no wa kwa ye human right activist e de asempa e na obeka de afa so obi awo ne ba na odene koma herbalist say won kunu mfa no nyesika duruma no de asem na obeka de afa ho entweye minua entweye kra. This is very, very bad. Oh, nti dan yame ase say your friends say traditional herbalist no. Ne conscience or any papa or they born abaso papa we no they born abaso papa. Say to me nya sa ne pa no be 100 e wo Ghana ha say ya. 3.1. Anka your friends say kuku ne sacrifice rituals ne we nyina no. Anka esubetwa anti ode yebo wafana ba so edan yame ase say police phone so achi papa na ode ne ba akoko ye drone we no nti no emra yani emra ne be dipa and the right of the child we say o ye ne ba but oba nso no ntumi nye no say na wo pe nti ye di Ghana emra no ene ne be dipa Yo, for say afenu ababeka enho ayese ka enho Facebook Sompa 93.1 FM kwanya papande ne bane koma dunsini no ema dunsini no soso no efra police for ema mo be fa papa ne bane nyina akoye no ne nyina eda Facebook so na ora samie ade ba ko aye busa ne se obehwe a ekwanya sa herbalisi efa sokra akwa akwada wadi 12 years nchen ka kire ne se o papa de waba se minku na memfa enye sikaduro ma no akwada na that time na akwada keto asa na wukasa asem na kire no obi a wo human rights activist akwada keto asa say ni papa na de ni baaye oh ni papa na de ni baaye nse se wan kan kire ne se ni papa ye say ya ono onjindi onjindi say ni papa o de ni ba ha no abeye ni say it is good yes waka no kire na kire no akola 11 years no onya akola sa otiasie yi nti me hu faso bia wo say waka kire say ni papa na de ni ba say yemfa no ye sacrifice no there's nothing wrong there's nothing wrong with that one mentally no ha kwada no the police must do everything to make sure say omode ne ebe koni ma me ho tem because akola no will suffer from what we call trauma. Sompa 93.1. The child will suffer from trauma until then they fan koni ma me ho tem me jini say police for be yes be tu sa anamono Inti ade a wo se omo ye ne se ntempara so omo mfa akwada no enkoma ne ma me se be ya sa psychological trauma no affect akwala no ne ma me betumi aboa wo ebe din ma akwala nse obeji adu tum se ni papa wo no pese okum no it is very difficult pa ntumi nda ene nyina akwala na ntumi nda but amode ne ko ne ma me ho no ma ne ma me betumi aboa no nti police for no yes so mutia ye pa mo sho say mo nye no ntem na mo fa akwala no kwa mane ma me na se bia ye pe eye psychologist bi ama no akwa akwada ne nchen eno so enka mua ho ise okoni ma me ho ansa onko so anko afa na akoma ne ma me ansa onko mo de ne ma psychology kra nye djuma ale amunde ko ne ma me ho ansa eti omo de ne ko ne ma me ho ansa na se bia omo ma psychologist so eko ma me ne akwada ne nchen a ebeboa ne be ye djuma okay ma me ka ho de abe djuma ni papa nyi ho a ne ma me betumi aboa but mo de akwala na nkasa ne nko akọ ho no ma ane anye djuma
Na ora samie enkomo aye die so behwe a herbalist no emra papa nde ne ba no baaye se wonkunu no mfanye sikaduroma no o video ni nyina eko video akwala no video akwala nanim ene police officers se ba ho nyina no o video ni nyina wom se no oboade na so akwada ni human rights one violate one de wanye no bono kwanso aha yebetumi de ache no wanye wo bono kwanso ntino no anye se yebɛchi no anase yebɛyɛ window ebidebidebide wanye wo kwampa body bia so okay na je se enye ne bone so anemum na eye muamu nti yebetimi de herbalist ne bone ache no yebetumi de ache no okay yebetumi de ache no na samie chiremade kakra se boga watu kwa kwatena broche na ase abrabanko yi amawo na o last kwata hope ane se o ma 12 na wa wo mo no wudi 2 ekoma dunsini se wonku o mo mfanye sikedroma ade se no ane last yi hope a ewo kurem wo ho ni panso dani aponchi o eza ponchi mi obe mi ensa timi di mi enu di sacrifice I am mobo nipa nya ponche ai wede wanye ni ye kra yo oni mrane be dipa okay enti ye beji di se mo bia human rights activists ahodo no be follow sa case we no ma we se emra no ene papa ne bedi na bia mapemo aso e de ama ne ba ne bia ne maame no na me police na me busa say mo human rights for no mo be follow sa case way awe say emra no ne bedi sa papa no no kra ya nya ni sa na che say obi abetumi asori e de ne ma be 10 no le no de me nsa re ko ye sacrifice okay o ye 6 na de ba ko o mo ye 5 na de ba de bi nti we no ye be di echi pa ye be di echi na abo police for se ne we ya BCBO nate openi ya da se no adaje a wanya de ama ye anwumre ye gya ye guso a ye didi sankomo yi edu ba bi ne be se hia wa ye be sa ba wo nchen anwumre de da se pa abusuafo we eyo openi Samuel Agboti papa yi wabene ye pa eba amanfo ye yo ene omofa ahode hu nsensemu a ene ne na kwakodi nkomo nti boga watu kwakotena brochire no akotena brochire no wase abrabo na nkoyi amano na enu nti ne ma 12 awawo mo no wotabirim ye no ede akwakoma dunsini so wonkum ba kono na ba kono kramfa wonsen kum ba kono nsoso emfanye sikedruma na ho nkomo ene ekokodi nyame ya dom ama posifo adoa papa no a akwada no soso no wo mo agina ade afri ne nsema semi ye semobo se ye di akira de be frato bia no yemfa enkamem wo ho yansan ko ya china yenkofa ye nuaba ma kwadwo baafo ewo enkran pompone mantam no kwadwo ma adwo me jo so menia wararoma nene ko sen ene de anko ye kra ne kran nsema efri ya ba na enye de kra enye de yenkomo ye be ma the chene say about 1 p.m. and insu esha say egugu ewo ye kra company mountain na insu ni sha say egugu na sha say free amasama nsawom de ba achimota pokwase na esha say ti ebubu mu abedu circle but ebedu circle no na anu abras nti etudu mu ayekupi ye amasama pokwase kwan so ayekudru ye baby de Taifa Junction in between Taifa Junction and Sport M insu na atwa aflade kwam ho no aka nkokama wo mo free Kumasi eba entimi ma omo so mo free nkran na circle ebesena ko amasama Kumasi ne so I stranded omo so entimi enko nyina ne se esro aflade e former flade nti wo mo nam sro entimi nko mo nam former entimi nko over be 500 cars I stranded e kwana blocky na arewo se me wo mu se sa bia ho no na before say o man paying for a share some nya sa kwan na ehɔ ye waterlogged area nti no enkane no na obedu hɔ no na a bridge na ɛda hɔ no a man for faso e cross kwan no nti bro mo ye kwan no omo hu say ehɔ no ye waterlogged area nti nioma na o se nkomo ye e de masa kwan se nkomo ye highway no so mo ye dredging area so to a ebitimi absorb heavy rainfall but we no mo ye no
gates ne enketenkete nsuo tɔna sa no ɔdin bebrea na aflade ho ɛna ɛhɔ no so no dodo na yɛ carpentry work ne sa no ma no wɔ nti ama ɛhɔ no de bia ne ifi ne sa no ma no ɛbɔ dɔmpem nti bi so tɔ a na gates ne ɛhɔ no nyinaa atwoki nti ɛno ɛne ade a ɛkɔfa saa oyi ne kɛse we ɛde ba yɛ areho sɛ ma ɛwɔ mu ne sɛ ɛnsi ahomakye anaasɛ ɛnsi anopa ɛyɛ ewia wɔn mo tu kwan akɔ eyi wɔn mo kɔ wedding wɔn so ma pon dwuma wɔn kɔ mu fie mu ɛne wɔn so wɔn kɔ akɔdi dwane nyinaa ayɛ stranded ɔkwan mu so no so gu so a na ɛɛtɔ nti wosi kura wɔ kaa ne mu a wontumi mfa nsuo no mu na wakɔ nti wobɛgyina nsuo no mu ɛna wogyina nsuo no mu so a nsuo no so ɛɛbo ɛna wokuta kaa so wontumi ngya wo kaa wɔ hɔ nti na ayɛ awerɛho sɛm kwansi ɛhɔ na bɔɔla kaa kɛseɛ bi duru hɔ no wɔn de ɔso wɔ so nti no ɔbɛfa nsuo no oduru hɔ no a ɔkɔ no nyinaa ne nsuo no ɛɛmem no ne nsuo no mem no ɛhu yɛ sɛ kaa na kaa ɔno so wontumi nkɔ biom nti ɛde haw bebree nipa bebree ɛna ɛyɛ asɔɔden try sɛ ɔmo de ɔmo cars bɛfrɛ mu a ɔmo ntumi a ɔmo engines ɛbɔɔyɛ cars a na ɛtumi fam a na ɛtumi kɔ ɛyɛ V8 ɛna pickup ɛyɛ tundra ne Tacoma ne bi ne deɛ ɔmo duru ɔmo deɛ ɛsan sɛ ɔmo ho ɔden nti na ɔmo tumi fam but deɛ aka ne deɛ ɔmo nyinaa ka nsuo no agya nti ɛno ne adeɛ a ɛsi ɛnɛ ɛwɔ Nkrampɔmpɔni mantam a 7 years on June 3rd ɔyɛ ne kɛse ɛsi wɔ circular nipa bebree ɛhwɛ ɔmo nkwa no ɛnɛ di mfie nso no deɛ akɔ bani nti yɛbusa sɛ mpanyinfoɔ wɔ ɔman no mu no ɔmo sua adeɛ ɛna ɛkuta deɛ wei kwadwo obi busa sɛ ɛdeɛ nko a yɛ akyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ no mu a akɔyɛ afihyiaboa de bia adeɛ baako yɛbɛka ho asɛm nkramantam no titiriw kwadwo wo na wɔ hɔ ɛdeɛ bɛ nko a na nkramantam no ɛwɔ hɔ adeɛ baako wei a yɛka ne nɛ yi afe sɛ nnɛ yɛbɛsan aka asɛm korɔ no a ɛdeɛ na ɛwɔ hɔ kwadwo well metimi aka ɛyɛ me nsɛm so adwuma kakra ma yɛ wɔ ɛyɛ Nkrampɔmpɔni mantam mu ha no mo ne hu ni sɛ yɛwɔ leadership crisis leadership no ɛna ɛmmoa ɛyɛ Ghana as a whole over Greater Accra ɛyɛ regional capital national capital na leadership crisis no very very massive because ama indiscipline no ɛwɔ kurom ha no ɛdɔɔso ɛna woba ha no sɛ because akɔyɛ manfra no nti no obi control obi because obi afi sɛ meba ɛna nananom no nso ɔmɔ ha no so no because the political leaders no so ha no nti na ama powers no dodo na akɔdi political leaders nti ama ahemfo no so no ɔmɔ ahoɔden a nkɔmɔ so betimi de abaite no woba ha no na akɔyɛ sɛ ɔmɔ so no wobɛka sɛ sɛ bio ɔmɔ anim nyam no atɔ fam nti ama bibia na okoka bibia wo Greater Accra na kwakɔ de leadership no political leadership no in America almost so the bar unse they be kasasa because moreover no share the issue is here and not more for problem a solution say come on some solve but the people say the not more people now yeah appointed woman omo nimdie efa not more juma wana the question and the answer is no because one more you say not more people no party people will be one more youth organizer be or a full soldier be no boa party no near in that coordinator he doesn't know anything about that montin so no akwasha Valentin Butu no abejo only any idea about this into among the leadership crisis ne ukruma no massive and as citizens so because leaders in up to their work in the citizens so no and corresponding with the leaders in trouble that's papa yenua be makoyo ba fo ne tene nka e de free enkamranta no emuru na abusuama yenkodi nkoma kakra woni a wopade wo wiemu a wohunu e kire se nso beto bere wei seni senti momfa ha monye se no ye ne opani baako eti enkoma owura adutieku opani da asem adwo nwumre Sompa FM so ni me so me da minia papa se ye de ye hwede wo wiem ye nkate ye niti ye nye den e de na wo ho me da se ma mini kan chia watiefo nyina no kwasam ne se Bible kasa bibia wo ne bre enso to bre no pebre na betwam enso no ne to no so abetwam de dru ba bi nso aya na e wo su to bre no pempen so na chese first rainy season no afi bia mo ya na rainy season yo mu mienu titro ye na e wo anafo fam wona wo atifi fam no eye ba ko na samre no ya na ade a etwa ope emframa ene nsuframa no baby ebedru bia na chese efri honomo ba na se efri epona no eba nyina no na chese nsu ho samre atraga na soro intimate maka se baby e wo Ghana bia no ezu to a eyeye ejese hyesa no na se efri pona se na se ba aba besia akotamale ne wa ne mpotamo dia
na je se ba bi e bedru bia no ho kwan se oja bi gu e ma ye nso ye nya bi di sa bre di nsuo no pempenso a de di kan wo Ghana na popom o de ba na wiye no e na ye hu no enti se pa no Ghana ni se wo Ghana ha sabre die pa na wo se wo ye upia de na wo se wo ye nenu we ye nsuo no bre enti ade bia be ya ma nsuo no emfa ohaw ani ade bia mre no ye di kan ni se bomodin ha se anopa bia no obetie weather na se obehwe weather no na wo de atoto oniema ana yetimi no na otwe yetimi no bosome diem upon your request yebetimi ya amaw yebetimi ya da bia de no pa no ntia na de ano so aka ho because amre no de wanti no wanhwe de ekwa ebetimi de ade wofro aba nti de ebetimi for tem bia no otie Sompa FM yebe ma update na chese also o de peko nema nti oni de ni brain make us an important so mponi we have some rain no a third tentem and as a top what so sisi am no ka say free af no pa de ekura egu ye na nwumre business ni ho so amaye epona no ne ho nkor be nyina so nsi no betima to amana yeye na dwia ochina business ni ho so ni kwesi ada esi ni ho so enjina che nsi no ento to so amaye sa opaniti ekoi ade ba kwa Ghana for ya mubusa ne se mona ye damo se ban sembisi ya mona mu hwewiem e ka de wo ho kire ye de ye hunu hwe ye ni gusonso ye hunu hwe mona ye damo nanso ade ba ko no a no bon se akoye fisi ade de bi asem ba ko no a ye ne mo bedi nkomo se ya mo betetire mu kama nanso so ade kro no a na asaba ya so dene anase mona mo nkita hodie ne manfo nkita hodie no ne nkyerɛkyerɛ mu no enkɔ bra no nti ya yɛntante ye ho ase bɔda woro ma nwumere ye nya wo de boa yɛn kakra edi ade a yo wo de kan mi ni nyina bom be yi sɛ yɛnkita hodie sesi ano wan frame wa fidie ifu a ebi a me de ye de nsɛm na betudwa but one na efa aka kyerɛ tiefo enti sɛ mo machine fa so sei anase ye nsɛm ye fa ye nsɛm no bi na mo so radio stations ni bi amoa yɛn na ya mfa yen so man kwa na nsen na ye tumi aye abefo tintan bi internet ye wo Facebook ye wo platforms WhatsApp platforms ahu do esi awu kan obi ni we no nyina bi a obeye den na ke so obedan mo radio for say the monster mo dey nsam ni bi batu nti mo so mo boa yen a ebeye yi ye to so bi so ya so den ya ye ho ochira mesim da ade no onim say ade na wo ye ne nye but office obi adwuma anase obi na je ho sika anase ye to aba ma obi nti na sei da bia meka sensu yiri wo portable no ma sebe ebi ana assembly man no kra wo blame no ono nti ho enka no ana obatima ba beboa no na de asie na asie awi enje o say ni ankasa ye boa ye ho na ya ya tutu ye ni emaye aye ni ankasa ye boa ye ho a na chese de I was say benefit so de so no so de etimi dia so amaye opanimu ada ho maye na wase anwumere Sompa FM da ase papa meswe da ase abusia woni a wo pade wo wiemu a wo hunu no emu pani ba ko ane ne na din komo ni din ane owura adutieku abusa fam kwa manyosemu na ena no pay ena owura Bernard Njibosi akwa dodo na sarma na ise chema wuntumo yetitre ni edema mpipi amanyuku no wasantema se ye ne se nipa makoma aduasa nkono no a woni omu nyina kopri dibra hodro ewo MPP party no wasantema se no woni omu sia ewo golden tulip na ene omu didiri omu nkomo ageka ne masie ni akwa were akwa kubusa brewa na ene ne wo so omu ye party ni bia ade okọ omu koye no na ye funu kromu ade egiseme bi kura ba ya ohwe ni mu se sa breakfast meeting no a na omo ekwakwa ne besiesie bibia samocha ya nipa makoma nan ene ka Bernard Njibosi akon eye untumi ho emomo kopre chairman wona na pressure ni nyina wo na ene meeting na ekoso no emu ba kope ene koye owura akwabna usu aduomi nko a ene koye adum sa akwode wa nko aserbedi akon anko ode no kwakwa piaso so anko na ne nyina mu na chama untumi ka kire wo mu praying enye premfa se sa ukoye se udi fe sa ureye wo ka kire mo se wo bie na prato no ma obi bia o mo nyina nka mo se yafunu kromo ade no mo nkokon kase 2024 no na nkunimdie edomanim
Trupa ma me friend sa meeting abra ya to abama me 2014 no ya na abrebia da yo bia no ya hyehyɛ we mra mu ni bibia sɛ wo abelusu no wo na wo sɛ o friend ya wa we me no ya na sai na ya na mente ase obia wo ba bia o de ni betre but one party ana me de the spokesperson so Daniel Boatin so me de be ye me deputy organizer ana me de ono so echo national council na me dwen se sadia na mo na me tuye no eboa me pa ya na politics mu no obi se kuruye moja panitiri mu da ne ho omoboa ejina wa win no efa kese na so gina wo so anamo wa wo betu ene se de wo so be makwan se obi amra wo nche enti abra ya to aba no wie no kwasem ne se na mabre na so saa brand ne time so a I was a so me kwa adofo nchen na me so be kaka kire o se we ne na nyankopon de ma me no ayo mo dia because wo hwe obi te se honorable adiomi wo nei school wo ye engineer so wo kan engineer ne aye kura no the whole Ghana which ro kwadua wo so yi ni America wo dia se me kura me school of prep college up to date me ntimi kwaje bi se me be ye panin sam se my winning no me be yi honorable adiomi at the nchen na be dey na se be ba futuo na se mo a obetimi aboa me amba akwan ahodo a wo se ye before the 20 I was for Bernard and Chibo Siakon, a chairman, men people, Amanjukuno, Santamantama, Sedonoa, Esan Manesa, Wuntumi, near 10 and Canana meeting, Senna make a channel, Sedipa Mako Naya, Eka Bernard and Chibo Siako, Chamaun to me, a Momo Pre chairman, no, Imuba Cope and a call, ASR breakfast meeting, I say, a honorable Cabno, Usu Dumia, no, a Canema, so again, your woman, so you Fima this year, or a Josabaton Pesuasua, no, South Sea Deputy Minister, no, Rose Winston Samso, Papa Kasai e ka kire Bernard and Jibosi akose wono no to on MPP party ndi ekunu pa nti abre bia obehia ne bia no oto nsa freda no pa wia nyamre anadwo de suom kra obeba no aba beboa amoma pia party na kunkunim di mu chama utumi efase nyina kai hubo na nyina 2024 breaking the 8 no ya konsa to pan together anything I was doing me mu ha no pay ya desonko se odi kuni wo bana to bia so oza do me because mama omo amana de me ni mo bi ti masa because mama me anga me ala because mama eti ehia se o se nyina kai ko me de mi ni ameka tell no se be bia odi hwa na do me ni hwa ne na kan wasa eti eye so ko party na ye party ma ye na party MPP party na ye na wo so me link ni wa no just party no me so party you me dey bi aya wo se di bia na ye party no ye tumi link ni bia o so do me say yeah the party ni before betting Professor Demeso ebusa me dey ade dey be ya the party no be to me enya goes to do that 2024 it me breaking it nikaka yenza party no nkabomuhia party nkabomuhia enza party nkabomuhia ne atoza from na mitifedi ana enza meka ma no keke ade me man kuma no keke meka ma kuma mu se party nkabom ayade ehia bia me ko bia so meka sase go se party nkabomuhia nti o se mi di masanso namba party nkabomuhia papa me tiwu maka o so ya de fa yin ko se bia timi o so adu mi de jumedi bia jama wontumi obaka se do mi di sa jumedi we ma party bia asante ba puntu so mo here me ka je en committee no say eventually breaking 8 na e say e peja asante ba puntu kakra I was on for ya kanemra so genia no womra so je fiema de se wa joso abaton peso so no kwabna osu aduomina yetene kanina chama wuntumi na no pay breakfast meeting a wo ye e okumasi abonte so se wo kapati na bom se ye frukromu ade na kwabna osu aduomi kwase a wo chese party ni de kunu na bribio mbefre ni bia wo beba
ɛnɛ anɔpɛ brɛ a ɔma he yɛ wɔdo boase ɛtena ase no nsɛm bebree ɛna ɛkɔɔ so na baako bɛfa mu yɛ sɛ national cathedral ho nsɛnsɛm ɛbɛfa ma wɔtoa so a ama ɔne wɔsoafo abɛde akyerɛ hɔ sikasɛm na afei so ho totoyɛ ho nsɛm soɔ san yɛ mmarahyɛ badwane de ma adehyɛ yɛ wɔ adwo so ɛdi nkɔmmɔ ne din ɛne owura John Kuma nkɔmmɔdeɛ mu no na ɔde bɛto dwa kyerɛ sɛ nokuro ni aban no de sika aba na sika aban no de aba no ɛno nkyerɛ sɛ atran ahodoɔ bi aka no aban ayi n'ani. The government will budget item and a budget line item for every commitment. In fact, Yakutia 25 million to National Cathedral and Trese Senako Sika Ohona Sitia India. We are going to pay that one as well. Now, Omo the days of money and Honorable Kudeta Black one in DC4. Omo them the money of mine Sika Woyo Mene what have with judgment there's no more treaty. They paid 51 million cedis to Woyo Mena on their bank credit contract. National Cathedral NDC4 na aim say your mine Japade. But the NBA in say Japade can see a more mining na the social one for so. $200 million now. It means we are actually to compete to no minus other kind of secret in our back. As I'm the Japanese they promote religious tourism at the Amagan. And see, a big priority of our government and we are committed to it. Just like you see, we are acquiring into an actual forecast or see you acquire or see you to issue or see hospitals. I would say we also buying and we are committed to do it. Now there will never be a time I won't end up forecast now. By a forecast because every time the government to be in area, you say nation also go through a lot of processes for verification, auditing, and confirmation. As an payment now, until delayed by not say na enu achi na ebusa se na ye nuanom napco so musika na atia komu no da be no mo sabeka napco situation no a bit complicated because a binding program member no can say influence so last October. Until now, I will say a friend to say the first one you did recruit to another transition and forming other of the program and now say into a new program. Now minimum can say a buying company launch this month here in Remia until now you need not go for no penny for the Peter home INGBiano. The FM announcement NAPCO will be transitioning to the use that. But because there's an announcement in my all the mines that they've been on, they are going to be paid. But once the announcement is made, it'll be from end of June going, NAPCO, no, it's the end of October. I studied into half of this year. And so bizarre, now NAPCO, everyone's there, no, they are transitioning NAPCO into use that. Wei oswafo abadi akyira wo hwe sikasem ana afeso ho ntoto ya ho nsam so san ya barase bejane dema adehye ya wo dwoso abaton pasua so ne din ene owura John Kuma amzanfo enfo free sans sam no so na yen kwakwa menkroma sua pono mama ni tuase aboma ne yededa be na nsanie na National Association of Local Authorities Ghana etwa ni tiaka ne se na lagfo wo mabato hya se wo kwa menkroma sua pono mo na ene da ekwa wieye na abato na hya se ene dai no yeso wo to ya edu babi na manso tisimu na wo so mu gina na afi no soso no kodidi ho nkoma ne o ma hyase ana yankwa ne kwamredu enkodi ho nkomo kwam majoy ye jo fani na oho ye de Yankopon da ma me ho ye pa boyen nkomo manso no mo twe no ma twe awia ma bana hyase a wo mo ek to ana se wo bi o ma to awie boyen nkomo yo mini ma me no ase Empamra University dwedi a ekos wa narak omo executive election omo eye no ha na sabria me kase de dwedi no abato na nkasa de akwawieye ama ne nkenkan mu de eno so eguso a kama ye se binum mpo eye dim kulimu a esebon kakrakra etumi ebam na wukọ women's cup on de a me kase ya maame baako onu obegina ye mba no mienu ene obegina me kase de baako no ye watetim kura ye nkrani maame a sabe no ofinka to no obedi nkunim e wa santimante bu hanum a ene gie de kama ye se ne no kura akeka no nanso dwumedi e sire ni so a wa faatu no so obedi de ekwan bia so so di ene ti me kase de wotementia ha ye ne bon komo na nkunim die ade afa ene Media omo abato mbeto ya ono ogina se emma efam ewo narak hanu ono ankasa amayamu tefa kakra amye hunu
Mami yemo adu ediba Sompa FM so. 3.1. Michelle so. Yo mami misao waku nkunimdie aba ade amawo ene wabre si ehwe se dia we si prayer na wo ye wadwen se wo begina ema fam aboa ema enu di nkomo ema wo boy amane se ema yiwa ene ma asudie eda wo so butai ba esi wedi so eda so kukutemu ana bra wedi nkunimi That's being the gladdest so tired to say Assemblywoman Ogbojo electoral area dentan Mijina women caucus say di carbon komono kache muse kwambia so efambia hu jumadino mikremu still enunti na won wajamu mujidi no wato aba mame ti ebego so na yakemuhye yamamban unsem ena mofan sema akonim midase yo imanu nim se wabre na nso so de obeya na wetimi ayede yankopon ade obesie ne blazer de nyame de besi wani me kase de yenua baba ko a ono nso wogire mu no no nso wanwe ne ewo second vice no obusu akasama yentie dia wo so epeso kakakra ade kire yen mechi ebe share menunyam na ye hwa ye local governance no representation of women very low and no ye man peni abedi His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia eba ye no okasa bebre efa ema ho keka ewo politics especially eba ye local level na ye hia ema ni bebre ewum ti akansie mu behwa mene treasurer oba pe eba president emema nan eba first vice emema miensa second vice na menkwane oba and a treasure so yenya oba ba is the same we say nalag e man no ye mo yedu kakra is say among the 26 council members you benya e mam yensa ewu and share enonyam de na so ye be fa ne say the first na ye mam you look women court rep there the position no e ka ho deda second vice president position there obi atimidi bi oba timidi be matimidi ja minua ma se papa ene e ma no ke kan ho omo nyina kan omo hubo mu na omo slogan na e do ma no ne se oba wo mu a ampanso e ba wo mu eye ena aye adwuma enye e ma ne slogan oba wo mu eye ne na medi na mu madwuma den so e ka ho esimede ma ne nyina se mesada MMDCs ni nyina so ase it's a probonasi free northern parts of the country at the sea southern parts makoni nyina etino meda omu nyina say me dem asem to mani ma o maya mama assembly members presiding members meda mu nyina ma we yenu ba ono so second vice when we ni e dey free say omu yeni pemi e na omu dira ya free bank to change ya beka ya yenu ko wa sentiment mo no DKM what mami ne gina ya wakukuru DKM wa sentiment mo na hwe wa se bi aye awe hukman se dia ma yiwe yedu DKM mo hana dwedi no aka president ana fi treasurer ni ya afi no guso mo kinkan we de obo mo gbose ewo de mo afemu ebebe sa abeni e mami ne de omo tiatia mo nkese nyame ayo madum ama be kase ya yetushire e de bu mo se dia pe mo be plan no ha no ya de kibedi no e de acha no jadi dia ka bia no ya boni nyina no ama fo ehunu de ekoso no nyame ya adum a bi Jesus channel pade kwa bia so president ene wo mo kan nyina no ya de ani so ba be tiga ma manfo hu na la wo mo duwe de bedi no asantimantem han mo titranfo mo pe o mo akendifo no dia ani so ekogu ya minia yo kwam yeda sepa koso ne di eche bibia ni ebesa ba wonche na the president ne wo mo makade no mo kenkan no ama yeda sepa abuzianfo we koti ebesefo your professional konkonsenia wotu ye nkrafri nalag elections no a ekoso kwam nkromasuaponum kwam redu ne nche ne yekoyi iguso a yedi eche du president de ne ade a o mo kenkan wie ebesa kono Kupo boss robo asase no wode nsosoya to oba na afen so bema entamu na yenyina yenim sese bosome no eduru sei no a enye ma ne nyina ansa na obebu nsa no hunu niema nie no na kyese womfie no ekwa anim kakra free edu ekwa nanim wa no utim hu nsankyere ne bi a kyerese se de uhura o maayo no mu a
na ɛba no a yɛwɔ nneɛma a ɛma no de siesie wɔn ho abɛɛfo amoasetam kwasikɔkɔɔ sɛ pad ɛna yɛ na ɛma no ɛyusuo na yɛnnuanom ma ebi ɛkyerɛ sɛ ɔmo srɛ aban ada sɛ ɔmo kɔ mfikyiri a nneɛma wɔde siesie wɔ ho no ɛboɔ no yɛ akɔyɛ den deɛ ma wɔ mo obi wɔ hɔ yɛde suani obi sua adwuma obi nso wɔ hɔ no mu a yɛ sɛ nneɛma bebree obi kura hɔ a wɔnyɛ adwuma ba no saa no a na ɛyɛ akɔ ha dwen nti ɔmo srɛ aban sɛ aban no mmerɛ mu ɔnte ɛboɔ no so ɛma yɛn sɛneɛ bɛtumi mimi so 10 cities deɛ 10 cities no so too much. Adia ye ton near tono 5 cities and a bar 7 cities and a call 75. I feel to my 10 cities in there no do. I mean to me to any other part and I say apart from the mimi used now and boy hey Mama Rush's name to me and boy me to part nine and used to live once why I do. Nti no omushe no munye bibi emfa ho na ise de boy ati ye sanity party na sama ye me ego so me kra me enu kra enso me to e bia me yusu me enu ni fancy ji se me to me ensa be so me to ne isi proper na me yusu proper no say ne boy ye den we 10 cities kra enso nti se aban ni bo no tete normal ne so ma ye na ye so se ma ye no isi tonight be go chewo party na gasisa no boy facing them here 24 cities, what a fight. She said, nice city, 10 city. She said, so no one time. She said, I'm not here, but we don't want to talk to my head. No bias and I want a pad or as I am by what use. No, my human bias and the you see, I did be our woman. The price no cost. She said, a man to pad bay too. That's why 9 cities, no to 18 cities. I ain't a little bit Benezi. In tears, I wanted to make a cry. abusia wei ɛyɛ Ghana for ma bia ɔmo nsusu ya ɔmo de aba kyerɛ sɛ aban no mu a ɔmo yɛde mo asekaseɛ ne mu ana kenkan ti madwen kyerɛ kakra ɔmo de aba no yɛde wura mo de aba mo Atanga Bernard wo konta se wo se MPP abanjoko ne ka so mu breki etia na do mu refi ahokyera wo man ye namu ana ye o mo nam no na ye breki eti wo se onyini se breki no 8 no betima breki we ye Atanga Bernard edie na na afi asafo wa wo se news no ye live and clear na ono de ne nchia enkoma ne boss ye Raphael Safo Patrick ya ene wo mato abayi no so ono na enye regional youth organizer and from Osono Kokoko MPP Amanyuku no Hail Selassie patriotic voices go so or say obienu no mo a obromra no so e je say oye say obeko demonstration na so wo de utuo wo de wasekan nom wo de eye oma na eko demonstration no na say posi adwuma no say munyae na say mo se chinchin na mo beko a ene mra ene mo bedi pa Hail Selassie suzo dia wo de eba ye no na na akua mo aboaten aka Dr. Baumia is coming was say NDC Amanyuku ne de nyomo kenyina no nyadea uomo ebefiu num nyomo kenyina no baseless propaganda num na wonom ya ono de nenchia wosi obatam package jemfu a National Women's Organizer MPP Amanyuku no na wochia no na Moderate Adomba Sian apia wose NPP I elected chairman na je se Bernard Jibosi yakon ni meeting breakfast meeting one ne nkrofo kokoye ho asem na woken wose Sompa news number 1 na mamponte duma na for de wose jejejeje chense Sompa FM ni siwo obia AAT FM ne sa zamajo nche kakra modi aba na abusia ya kenkan de amamu na na afia asafo ade makenkane na nefia asafo ade makenkane aha na nefia Hail Selassie ene omomode na nakua moabo aten eno so makenkane sa ntina je se enye no ma me akua donko de o se enye no yento aso na yenkwa enim yegusu ano ibeyi ne wanwan de amamo na ye ko fix the country nsensem no ho mama ni tua ne yekobaye se omoso omo demonstration na demonstration a wono no ene se omo efisa ahokyere ene ne yekoso o mani mu no wo se yekasa yitiri ho na yankasa nam ho a wanhwe ya ne ye de ese kwa akobodo mpem be kwa akwiase no na yese nyina kwa akudwire gufom eno nti omo kantam dense wiabo guzo se kyina de ene besi kuri mu omo tiesi montene so nansamwa no omo de yesa demonstration no omo chese besisi akwan binum ne
adiade ɛwɔ nkrabonte so a we na kyesi ye nchele bebia na sa demonstration omo ye omo adwene so omo beye ene omo nhyehyɛ a omo ede kɔma apostifo so omo bedi so ede aye demonstration sɛ an omo ankasa de omo tuo omo de omo asekan omo de omo ma omo ede omo akode na beba beba omo bai ma omo akokra kofa yi omo private security ni adiade no a ɛna enei entity ebeto Sompa FM nsɛm chefa prono so je se post adwuma na akɔ gye ne akwasi broni fo ne sɛ court injunction de akɔ to wɔn demonstration so sɛ dabi wɔn ntimi nyɛ na sɛ na post adwuma no bɛri katu saa na mo we no na ekuo bi a yɛ from sɛ fixing the country movement ya Ernest Osu Bempa abɔ papo da no de kakra de ato IGP anim sɛ so mpene to mpene no a wɔn ma ne na wɔtwe nipa binom te sɛ Captain Smart afirifa ɛne ɛyɛ Oliver Bakavo ma wɔn wɔso ɔkɔkyekye wɔn mu nyinaa ebi sɛ wɔn ma mpɔfo a si ejo mo 1990 kremu a wo hwe ya no ma ya sumdue ene democracy ekutakuta ye no wo ma boni se ya to awiakete wabra ye wo mpanimfo kremu eno ene didi mu enne IGP ne mpanimfo tabiri nsem ne kodan court a ajaji fo tena se ene apututu you koso atinga kokko yira atinga no na chese to asomu se court makwan na aposifo do mo nsa to so se demonstration no a fix the country for your magine sen kechina wo mo de hihye so na beto aso kwasiada na ato aso dwoada no wo mo echese tuntuntan wo mo emakwan ema wono mo enye na nke kwa wo no so nenka yene fix the country manchen maba no bia kwa kodi nkomo efse se ne no mo sia kantam edin sia wi abo aguso asa wo mo hwene so akwa from obetwe setenkyenkyen a wo mo ebe demonstration no ene ya court do wo nsa ba beto so yi still ya wo mbe ya na obusuan ye hwese ye benyama me Felicity Nelson a wodi ntintiman or fix the country konumu yene na kwa kodi nkomo nyama ye de ye ngoso ne yenko en metutumu a ye be koni na kwa kodi nkomo afa ye kwa Ghana barase bedo obusuan ye tegna chese dome kwa benyama barase bedo ni owura yere sala adwoa safo ne won sam de Ghana fo nyina enim maami enne obeba barase bedo fie oma ade eche na me waha ena me baby di birthday ntime ko America ena me ba TikTok waje ho nyina aboso adwuma ye de ma no maame ne hwe so nye ma Ghana fo bi bu ofu papa tere se ei na wo bi ya to ba ma o se be di anim sam barase bedo ni na ne wa mu na ba yi de ne se ya sempa o na aka ho bi ma tere se ebra ensam ekoso sam barase bedo fo no so ade maame ne ye no ehe o mabufu ya motan eno nti wato nsa frɛ wone mpanifo bi aka ho ya tere se ye nua be ma agya ye opɛ mampani adi Canada akompre kwa hunta Japan ekra no woka ho wono nso wo mabra se bedwa mu na ebra agya wo to no ano na eho akohia eho kokohia nyina ne se wonnam ensam a wanwene de afa se wokɔ Ghana mbara se bedwa nso a edom kese no trene eye owura Frank anodompre wasa ye mbara se bedwa ne de ma de hye ye won sabam ana waken kan ten abusu ansam no emu odu ne nyina ene se wokɔ Ghana mbara se bedwa mu hɔ no mu a ye wabedwa ku ahodo bebre ene wo hɔ baako eye de ehwɛ odoma nkoma abode nyansapɛ na afenso mfidedwuma ho nsam so na saa bedwa ku no na owura ye adwoasafo odimu akotene yire pa ana ekuo baako so hɔ no mu a ne nhyehyɛ ne botaye nyina ene sɛ de bɛn na wohia buburo betimi afiri hɔ no mu no saa ekuo no so no ɛno so wɔ hɔ a ɛyɛ adwuma ne saa yɛ nti ɛnam sɛ maame no wɔntaa ma ne nti no sesensenka ahoma ne gu na beti na yɛ miɛnsa anka yi baako afiri so ama na bɛka mienu baabi a na wɔyɛ adwuma sɛ science and technology hɔ no yɛhino de afiri hɔ ɛde aba baabi a ɛhwɛ sɛ wohia buburo betimi afiri hɔ na ɛno aka ho bi mampanifo akenkan akyerɛ sɛ wohwɛ article no a any standard order sa omde ye adwuma no a wohwɛ standard order no 151 152 and 193 na kyerɛ sesɛ ne kwane a yɛfa so a ɛyɛ adwuma ɛwɔ Ghana mrase bedwam hɔ ɛno nti de owura yere adwo asafo yɛ no yɛhwan no de aba saa abadwakuo no na nka yɛbɔ yɛ homɔde bia sɛ yɛbɛnya wo bi a wonim de ɛfa mamuo na afenso ho hyehyɛ ho na afenso sa nim de fa mmara mu na yɛne na din kɔma fa sɛ de yɛsi ahwan maame na bati aba fam no na yɛhwɛ sɛ ɛba saa no a signport na ya na kyerɛ ɛde na ya na ka anaasɛ bibi wom na yɛnya hu ya na yɛgu so a yɛpem kɔ yɛnim nyame yɛ adom ne yɛnsa ka owura no a yɛne no bɛdi saa nkɔmmɔ yi awosafo yɛgu so ɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛnwummerɛ no nsia kaseɛ ɛna nsa no baabi a wo bia no yɛgu so a yɛde ɛma style bia bi no wadwenkyɛ no nsusuɛ nom ɛyɛ Facebook wokɔ a ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wadwenkyɛ no nsusuɛ mo de fɔ no mo ba yɛgu so a yɛbe kaseɛ no ma mo de yɛbɛkenkan Magda no sɛ Sompa kaseɛ loud and clear
wade dumakase we magdandia wono so ede aba no messages no pi ene ewa say enchiraba fashion se butu pankro no o say Sompa kase de ye oba ne shop wono mo a wode wadan information center bebia obi aboa Sompa na eko na ka clothing so osuntreso wo say mo enyumre ensemporo nsembege no busa say papa no wode ne ba eko akwaji sikedu no anyembia no yawe mumusa ne se waboda mo ana wakotena brochire no edam bi amamfa ne tirim en wo ba be saade ya na ka buei eno de mintimi nkyire menye dokota na makire se bi adam ene subi abafo ne tirim ana se emomfa ne tirim intero de ho de mintimi enkyire kra wono so ede no se destiny adanse akokare wo se oba danse ne mpotemu a Sompa kase live ene saso clear ho no busa se owura na wo so wo ye boga no a wakotena broche na abrabante ntamama no a wo se ne mamienu wo kwakokumwonum na odo o makwakoye sikaduru no anyembia no mo ye so wakotena brochiri no ene se destiny medema hu mintimi nkyere o ne nyina ya posifu adwuma wono mo bema draw susu butu nyina hene wo se Sompa kase je agigum bebia obi aboa bebia obi aboa Sompa na eko abzafo yankwai na yene maame Felicity Nelson enkudi enkomo se ne ka kire mu se fix the country for demonstration a omo se omo be ne kina no yate se posi adwuma no akwaje court injunction de akwakoto so ne ebusa se ebeba so ana maame Felicity Nelson yene enkudi enkomo wodi ntintimai fix the country koyimu maame woti yanka Sompa FM so ne wo kumase ye mo adwo e mo akwaba Pacho me that's good evening. Ya jiri se mpom ye. Pacho I'm okay. Na sabre ya posifo akwaje court injunction stopping with demonstration no eno ano no ana. Oh, so it's not the first time a police watching court injunction against us. First for demonstration, like before, last time we did injunction, we went ahead, the call court. Instead of anything, that's the process. I know the part of the legal process. We'll just go through the court system and try and get the injunction. Enti na kire se Nyankopon ya aduma June 4 fo china no demonstration maso. Oh, they embassy because of course if there's an injunction respect the rule of law, it will come handle. And we are not a lawless group of people. Once that they've managed to secure an injunction against us, the onus is on us now. Yes, so yes, so we'll go through the right process. If you ever say a court protest now, because Ghana for they want to know, say, at the end you've gone through the right process into work of police, so when you know mama approve our near the what in American as now, no, I didn't say any mama injunction price. So you kind of Ghana for are not going to do that. Okay. We have to do the right thing. And if you can say the leaders need to fix the country, yes, so you if it's mission, get the right thing. Na emre ne court no frɛ asɛm no na fix the country members na mo wɔ hɔ ana. But of course not. That's why I wouldn't say Ghana police here. Usually, when they want to do these things, they serve it very late and to the point where we don't even have the choice to be able to represent ourselves. But it's okay. I'm more practice. I don't have to be expected to. By the time they let you know, there's no time to even prepare. But then yesterday, no problem. There's that demonstration the young there's next week, there's a week after that. Anytime you're able to ask for and internet just say we no mobile appeal na any positive way. Yes, so right now we have to put a pause on it and regroup and see our next action. But if anything, we'll definitely be using the legal on the court to have the injunction with the demonstration the match later. Na I say un say a short notice o and opposite for akwaje court injunction the ababeto demonstration so no e bia na my plans bi enuane ensuo moboka bi e be ha mo ana. Oh, the only court injunction no matter how much you spent already and follow money here is no obia has to follow the law. If one for the money to get an injunction and so this the start when you see store and the family so to me of Rafa and it doesn't matter how much we spent already or whatever.
Once when you're done, you have to put a stop to it. Yo, Philia da say, Bibiani, I best about Cheni and Wababe de Hong Kong. And Tian was a Monday, Moba call back to court one. I know, yeah, I can't tell. Wasn't Tiana, I said, over there, or more realistic by Japan. We can win a better plan who our next course of action. Any more plans do ye best abana Yababe say that's a pa. Yo, Mama Felicity Nelson, Ekua, your friend is say fix the country movement. Wodimunti into my pa, and then Aquacudin Comonti Pussy, Edo Monsato, or demonstration, no more so Mudu Mutu, or Mudu Masakai, or Moncaseko former private security. Now the bomb who by Noa, a pussy for Aquaje, in Jansen Diababeto Sono, and then any Dehunkoma or Mochese, Biaso, Wombequa Pili, the Mundie, Ebebaso. I was here, Senegal, Mampani, Ora Makisa, and our friends, Vladimir Putin, or maybe asking you'll be able to dinner, or almost share your meeting, kind of blah, come the Africa food, the way and the Mwa, come the Ghana for Africa for Papa. They say, be our crying to me, yes, Ukraine, Russia war. Any ocean Pabuaquanetia, yes, Ukraine, Russia won't tea, Brad, and Moyan, Mohena Mundai, Sabaya, a Brune, Mone, Sane, Manema, and Pimpino, a Tanya Free Mohono, bet my friend, so before your beardy, or Baby Mamusaya, Minor Makumacubes, doing so their confita pan, Equamunti, Mohamuchan, and Masabaya, Bibi Abeti Kama. I was on phone from Korea, Morocco Abonten, so na Morocco Abonten, so at the Mokon, Momoni to say, I do be Ababa since a Bibrima saying, yes, your friend is a monkey pox, you said the end day, a bucracy, a friend, no H24, just say, you didn't know when I want so much that, and so I dear be on me, Bianye, Yadia Babe, Nano Bakwa Bessin Serium, coronavirus, near China short COVID-19, the guy named no, Nafi, and when you're making nose max, hand sanitizer. Ten basasa. Nia so Morocco Abonten so sa monkey pox yadia noa se bichire wa na ensa akese bia gugugu ho no yesi bia pie kru num yesi enra ena yade ni bi pie kru num a enam so ema doctor for wo Morocco Abonten so titiru enu omu kro Casablanca mu de ye ni bidie nso jankasa America de o manane o mani bidie a bidie no enya asem keto o mo se yade we so mo tenatena o mo to so no ma yen hwe atwitwi o mani se panimbo ne bia wayin from aboni wa VIP bus mu ready man ntretre enye ti se coronavirus no etikwa bia waya no di real kro no be mantam no ahye dem asoso no a entime ntre enkwa bontene so no wono mo eye omo chese yese magrebu se wan hwan ena bi kokko pie honom ne ade a omo tututu ho na monti omani abre ya sese no omo ehwe no so be keke nipa bi kura no ahye dem se beye na yade no betumi aso ano a entre kojinsemu bia ye jina so nyumede nsano nyina si na yada ye ho abanyumede na kwabana kese ena Nana ya boa malibia boga ye some for penny eye kwaku asante ye boa so penny wona sansem no nyina ma ye ma ba bia wo bia ni timi ba ye eba ebebe somo ranche de maba we boy chidom kuku avronike jando ediun kuku avronike jando ne eye ranche de maba wa omo Sompa FM newsroom nyina boy chidom na ba bia wo bia ni timi ba ye ebebe somo ze de man 88 usum na watwa so na ansa na no yemfa man Simon kai bokakra mode ababedan yen ento am so yame adom so a kwasiada ai akoso ajewa akode the latest wife in town and a birthday